Yenny Penny, Sigan, into your previa, Mawa. Mammy, Mora, so why? And to a baby, I teach you well. We are some more bravo, you're Sunny Penny, Sigay, it's when you're previa, Mawa. Mammy, Mora, brackets way. And to a baby, I teach you well. Senhor de muito branca, they were who are passua, a different sanko bessa, a quanti one man so, and they win you for one cool betty, manso, one around on the bomb, and it's in a moon on the sun. You want me a brand new, send your bats and your brand new, and then to make a no guess you. Every mommy, I'm sad. Can I be Bob Rapper? Why, yeah, Japan, can't see you. And not to me, mamma, say, me, mamma, how are you? I mean, yes, and I don't post it, see our time. I cannot swan about this one. I want it there, I can't so he never kiss mammy, never. Peso, can you watch you? Nidia casa, sis, mamma, see Nidia casa, sis. I'm sorry, I was a milk, no, ya, and you do. Mamma made 2 hours money, and you have been here who say, and you was sick. Before they are done, the brave one, and just only Baba, Brava, why? I want to come on, I just send me out. But if I saw you, as soon as the boy out. Me bossa, o be mami me munai, me de mo friend, you no beto sa wai. Beto sa wa bonzo, say ya wa koto, sa wa pa fo bracket. O hini bossa ye, mi mami o me de mo friend, you no beto wa. Amodi akasa si so na na e. It is me nya bribi amawa, mami ma ora wo so wa.
Abo nyame adehia yehia mu wo fidua mu ha enanure yemo bibia akwaba ewo Yesu din amen amen yemo bibia akwaba wo Yesu din amen amen enyina ye Kristofo ana meboa enyina ye Kristofo ne esie bia no aseda ene ye de ma otwedi amponya kokon ye de Awurade ase ebrewe ye bre mu woden ebrewe ye bra ye kuhwi ase nanso ni nyina no ye Nyankopɔn abɔ ye ho ban ade ena akyeye menu wienu Bible si de wo sueni ni nsu de o se ne nsre ye nyina ni butan ti e wo fia ha ena nure enti ehia bebre se mebɔ amane bi ana se mekɔ akyire akɔfa bibi foforo abasan se ye hye tuntum ne kokɔ a na ye nimia asie enumti ene ye hye ye fa sa afadie ne sa no nti bibia ne wono mo a ye kwati ye Nyankopɔn a ebe yie abusua ama mate ase se ye nyina ye papa ya de ye nyina papa adu ewo ye ntem enti bread ye be frɛ ye sofo papa adu na wa bedi abusua ani adofo nyina ni ye de aseda ama otwedi ko Nyankopɔn esan se wode nim de ye na wa ya ama ne ma ye ni asem bia ye be se Awurade esan se de Awurade pɛ na wa ye eti ye ni hwe ya ye be ka de ye be ka ni nyina se aseda nka ne di eti ye be frɛ ye papa ebre a ye wo mu sese ya ne de aseda amenyame na afutu sam kakra wo a wode be hya abusua yi nkron wode be kyekyere won brɛ no nyame afa no so e de ama abusua yi amen amen das papa nyame inshira amen yada Onyankopɔn ase bebre adofo ye be si etrase na yada Onyankopɔn ase mepese odofo biara wo ha wode aseda be ma Onyankopɔn ebre ye bra emu ɔden nanso ni nyina mu nyame krawo nyame hwa wo so wode wokɔ wode wo pa ye nipa nyina na nya na sɛ de ene wo wanya no yo da nyame ase firi wakomam na hwɛ de nyame wayɛ ama ahobambo bi ɔde ama wo ne wo ma ahobambo bi ɔde ama wo busua ɛyɛ adom bi wankɔ wanyɛ ho adwuma da nyame ase firi wakomam na firi wo pem na da nyame ase da wase ade nyina so tumfo no kwafo wonyame a wonim ne awoyɛ na wote ne awoyɛ so ase nipa de ontumenti wadwuma ase da enipa entumenti wo ne yɛ ase wonyame e de wopɛ na woyɛ ase dan ka wodin ayeye nka wodin ɛna ase nka wodin enye nipa adwene ene wonyame wadwen enye nipa de wadwen na wonyame odwen nye de nipa susu ene wonyame ususu nye de nipa fa ene wonyame ogye ene wonyam nka ayeye nka wodin ene de nso bedin no wofidua yi mu ma won sakase ne wotumi ne wa hoɔden so bekyekere busua yure mede efidua hya won sa efie wura ba wonim wonyame tono nkwam ne hyira ne bɔ ne ho ban so wabie pono kase se ya ma yefidua yi mu wonyame ne wonyam to fidua mu ha tumi ne wa hoɔden emo abusua wɔ Africa ne wo wa kwantro mu nyina ho ban ewue ya chimankunum die mra ewue ya chimani die mra ewue ya chimasum die mra ewue ya chi Awurade bɔkwanto ba bia ekwan na kyekere busua yiwere na hya wonden to agidiem na pagya won dia eni ho ma ne nye ho nia asai ma ne nye ye nia ewu ma ne nyane dia obonefo afa Awurade enefa ma won biem woni mo nyam no tumi ensa da enyi wa ho odi mfra busua yi so ema won wo sra mfra busua yi so ema wadom no wadɔ ye to ntwa wa busua we su da biara da wonyame nhyira busua yi ne nyame mo busua yi ho ban adɔfo a ene wode ɔdɔ abɛbɔ ɔdom obi a ekɔ Awurade fa no koduru ne fie asomdue esan ne musuo ne nkwanhyia abayama ne ye pa gutwetwa ne nyina mu sikwan onkunimdie ne wutumi ma wo basa no so na nkunimdie mra akontufo a yɛhyia ne so wonyame nhyira wo na onhyira me onka me no ho ɛwɔ Yesu din mu amen amen wonyame nhyira obi bia ene adofo se ewuo ho ewuo ya ade bia se emewa ontene ya hye no so pa se wuo emewa
on tenea. Obacasa, what is when you oh, what you see what we cry fast also. Hey, say a man Jawa, and Nipani Telu Nimono, won't TV. It will bet me a cancer beer the affair. Amen. Who bet to me a cancer beer the affair home. A son said, and Yawa, and only in Tamua, a man, it's Yawa Nipani Teno, won't TV. Amen. Nipa beer what Yasa sees so fast also. Obia anyone fast winning so when you na no kasampo wote kra no a de oben no netia na koma to ne yam. Amen. Amen. Enti ewuo yade a eya yie esan se unhuni biem na onhia ne biem na onte ne nka biem obeti ne din a ne de ka asem ema no eye ya emre bi edri owura bi tan ase ne efe ne Solomon onya ne ho nyina ye na otenase no ahwe benku no hwe nifa no hwe na japade atwa no ho ahia na otenase dako no hwe se ne mpanimfo mudi na nim nyina ewu wo nyina ekoma wewu no ya bedina de otenase dako Ecclesiastes chapter 2 verse 17 was enti say me so me bewu am obi so abedi ma de na ne wura fisi won wadi obi ade. Amen. Na ni wura fisa say won obi ade won so wadi ni papa de na ni wura fi it was some me so me ba bewu am obi so abedi me so me de no was say de ma bre ho me di me nyansa ye de wa mre ho na ebefa was say ne eja ade a was Solomon say what transase so ade a wo hu na eja pa na kumem say wo bewu am obi na abedi na de ade a ne ha no ne wu ne ha no ne mo de obedi na de no ene ni problem. Amen. Amen. Ewu no ne ha Solomon wonim se ne papa ewu ni nuanom panimfo awu wo mo beto wo mo nyina awu to wonim se dako bedru no so ne mo hwe japade a wa boa no wo hwe ema 700 ne yira wa yi wo ho ade 700 ne mprafo 300 ne ma 1000 no boa busie nyina no twa no ho hia na wo hwe sika good bank sika wa pake agu fie abronsan ahodo edan ahodo enkoa eni mfunu ni aponko wo se eti se mi bewu na meja we nyina agu ho na de wa mre ho na ebefa wo se de wa mre ho de wa mre o de wa mre wo se de me di menyansa na ma ho ode aye no obi a wono wote be bia wa mre oba be diso mfaso ade a yapa ba ko ya kontufo wo bebre wo ho saa ya japade ne nyina wie wo be wie no ahoɔden asa wo be propose o mentwa na me kɔ pension ko me wie me kɔ pension ma kɔ Africa wo be kɔ pension no na de draw so ni aye operation ahodo. Amen. Wo be kɔ pension no na ya ye operation ahodo eno nti wo kɔ a enkɔ. Amen. Wo be wie kɔ na ahoɔden na sa eti de wa mre wono le beji so faso se kure ya wunya nwuye obi na edu ajapade so faso. Amen. Wunya nwuye yo de wa ye no wo manu susa etu tibi nya won ho kwatena ho wa pa 3 months edan wa dem wa 3 months obi ti ho no mo so many years on tua danka opekra water bill opekra won tua wasa de abro say ye twa nsuo. Amen. Obesa kra de abro say ye twa nsuo wo japade egu fie ho wan kotua wusuro sa kromfo beba ho etu wa kotua ma ya so ye bre adofo obi kra de obi a wote wo kra sa na twa manso ho utranye ye kra so asa do afa ba bia sell life odofo ene day Solomon no wa japade sen me na so simi bewu o wo wuo bi da ho tweye wo simi bewu am obi abefa no se de ye ne ya se de wa mre wo se de ma bread mi nyansa ye obi a wotini ba bi a wa mre mi wu wies we ne ni made ne de ama e de ne ni pa ye je e de na ye hwehwe
a yɛtenta yɛ ho yɛntumi no dɔ yɛ ho asase yi so yɛntumi nka yɛ ho mom yɛntumi nyɛ koro yɛntumi nkyerɛ dɔ nkyerɛ yɛ ho ɛdeɛ na yɛgye ɔkyena nko a abusuan ɔmo de hyie yɛm nyinaa yɛ maame saa bro mo nte ne voice pie mu ɛdeɛ na yɛgye deɛ wɔtan no ɛto atwa deɛ wɔkyiri no ɛto atwa deɛ na ɔdɔ no ɛto atwa adɔfo ewu otwa yɛ ne o yɛkwa yɛbɛn na dako o seconds obi kwa akɔda ɔnsɔre mfiri ne kɛtɛ so deɛ waboa no nyinaa mfa so bi ɛne so ɛyɛ sɛ nyame hyira na woyɛ bi a ɛyɛ paa na mo ne nyinaa akyi no hunu sɛ obi na hwɛ wo kra so dako pɛ owura bi tena ase ɛwɔ bible si wɔyi nyame hyira no nyame hyira wɔ hɔ nyame ne hyira no wɔno ankasa ɛbɔ no ho mɔden ɛne nyame so boa no wɔ hyira no ne nyame bie kwama no bible si papa ne yɛ japadeɛ bebree dako no wɔtena ase ka sɛ amekra wabrɛ akɔntwe mu obi abrɛ o ɛne nyame bie kwama no wabrɛ owura no wabrɛ eti nyame bie kwama no wɔtena ase dako ɛne wɔsɛnte sɛ de megyapadeɛ adɔs me fie ni sa mebubu na mesi akɛse a ɛkyɛn wei na bible so wɔgyina so dwiri ne nyinaa gu fam na wɔpɛgya afia na koma pɛ wɔwie no wɔsiesie mu sɛdeɛ ne kra pɛ wɔwie no wɔto party gibate ne namfofoɔ ne eskafoɔ titiriw saa na ɔbɛyɛ skani yɛbɛtwa afie wɔhyiaeɛ na wɔtena table no ho no na wɔtena ne hwɛ benkum hwɛ nifa na wɔhwɛ ne mmɔfra ase bra wabrɛ na ɛnna baabi nyame de na dura Sorry,
for ya Babel Abexia. Samere, Nasi, who are over high, yes, we are seeing. Tia Baya, it's a normal cacra. If the bread was young, no family. Sorry, now what I
Yes,
I'm